Surprise! Congratulations, madam. I'm looking forward for a good business deal. It's my pleasure. Excuse me, madam. I am a business partner. Mami kebi bincho. Kinaata venike no. Se wo yusu a esiesie ho e ma ho ye kama e ma wo ye obe mua. Je na ko try she. Thank you. Kinaata Venike. Kinaata Venike is an oral tonic for maintaining vaginal hygiene, not recommended for children below 12 years. Pregnant or lactating mothers should consult a doctor. TV so every drusa some wood wire bobuano ye de ever so mo kasia bokwanso wey eye kasia bottle watch my live YouTube Facebook and Instagram so any day you can watch me subscribe and like it na share Emma afofro so entimi enhwebi Emma refi so wo de comment wadwen kire e fa comment section no e de ama e sabe aye betimi aken kan kama so e de amamo e de amaje so eye da chehema ajwa nati afeyembora ensamono emu abra yetu akase bono so na yenkopiemu ewo asante mantemu ene eyeda yetu esi ho se yede eye Komfo Kolege ni jire no eye no na se de midi kan ede amanebo ebremo no yeguso ade yeni edie echire yeguso ade yeni edi eye no echi 90 ye yenya eche se de nka eye bia ye no se de obi ewu a ye no ache se yedida efunu no ema obi atimi kohwe bie no we ne die ankoba ne sa di amamre echire no yesoso atofuwo ewo oman Ghana mu na wo hye di ekoba no na chese akoye atofuwo enu nti emrani amamre amanie echire se ewo se yedide mu no ewo mochire ho se be ya wo pesa wo kohwe no wo komochire ho no akoresa nse atofuwo die yemfemu no emmefie embedida no nemum ye bibia wo mochire ye maso na chese ye kwa kosie sa na koba no ewo Kolege Komfo Kolege ne yire no eye no asena chese ya mfemu no amefie amedida no nemu ya ye bibia ewo mochire ho na sabra be no kase die eye Kumawood Star so dodo na sinitwafo dodo na akwa akopiemu wo ho na ye gina sasemi so ene dodo na etwetwe nkomo sei Abusia nti aba yenua bema Kolege ayi no na afeina abusiafo no amwa Kolege abusiafo na amwa Kolege afeina omo hihye nneoma omo hihye nkonwa afeina omo hihye nkonwa yi bibia by now de nka ezeka bibia ye ready bibia ye ready anka ni ote ye kunani no eye de ade ato nani no eye Kolege eti adwama anka omo ye de omo hihye omo amanfo obekchia no but afeina omo hihye nneoma afeina omo hihye nneoma yemfa blame no ma eye Kolege because ono ade ato nani be man so de onim wa ade ato ani so de ne bibia na wa hoɔden ade bɛyɛ nti nka ezanka busuafo no ɛboa nanka ɔmode hoɔden no bibia support enua Kolege na by this time about 7 something in the day funu no ɔmo hyehyɛ nkonya ɔmo hyehyɛ machines de na ne papa mu yie no na mo pɛ enua bɛ manana enua bɛ ma no so yɛ celebrity mu a celebrity mu a star kɛseɛ ɛwɔ Ghana ha yie pa Kumawood for no so
on the money monyam ebetai in your minutes. My idea ye pa. My idea ye. Wafa. Na o di wani monyam ebetai in your minutes. And pay above 7. How much is share fee? Only send your mana enkayana. I was saying penny to Uma Fuana. Sabi won the obi an idea. About the treasure from me, see quite. Name will be watch, obey to Triana. And no so can Abrabona. And no nama we a good we see. Na senka, Chita for no doors on as minimum day, and now say beer. Omba say into train and shining quia, community of Ebasi, Cathedral Bramby, Castle Kumawood Bibia. And who is a Busian Fonona, and Yamuano. And I say, who did me some? I was a Beman do Bavary. Okay. I told you that Macas will be sued on my friend. Okay. So, Beman Bavary. Name will do a beer. Sabusiam Jap, my Beman so on yet, dear. So, if you man, I will film no Wabusia. The general go now Wabusiano. Beman do Bavary. You couldn't. And 20 minutes being from Busianis. Okay. I just said Busian Jai opinion at the man. Okay. Now, like I said. Abusian phone na who is obeying Bema ne Pamano. Intina winning a beauty. Na senka sinifo dia anya hwekura no. Kolege sini ni bi no wonimu no. Bibiri ni no. Oja obi a abusuana ka se omu jai penama no. Onye bibia. Ko ba na ka bibia ye bibia de na kwem. So na bibia obekom no. Minimum omisusu. Okay. Nyina adwenkyere. Na omanya penama no no mu ayo ma so beye bibia. Esa wo Bema na de wontimi fa wo penye bibia. Okay. Wo da abusuan no. Ko about 7. Fully, I never be seen in the Ankama and Anko Dahua. Obi, even Kunanu crack at Tigama, a month for Eddie, Ebetchian. And so her pack is what she half in a Moshe. The woman is said, oh, say, why in your barn of us when I quite room. I reward no credit to Tinua. Quebec out of woo. Okay, so Minimua, Quebec out of woo. By number 40, no maybe what the judge lady. Na yemu compose na bua na emwa. Okay. So entino enam se na nka ya tofu na nka ya nso so amre no. Na nso na idie ya bua na egu sa ne man nyina so no. Me gidi se no mum ya na busua na dwene kokko. Enti se dia munu nyama ya da wo aya asabia ho no. Na se me gidi se ni nyina no tete nhihye ni bi abo mi amomo ntimi ankente wo wa yiyo no mo. Okay. Nanya kana embremu nka wei no kada na ofiri mu na no setete na mesra mi ka ho. Nyam na ba yehye ma abusua na. Tete embremu no nka mamra na amane kwa so. Kada na ofiri mu no se busua ntimi anya yehye yempu ankora no a kana de kye na kese kora no. Asana de tubi o wa yaye. Na nka nya susu bebre se de meye nene. Aha nka sa na mamra na amane na tie. Nanso breko be pese bramre no. Enne amamra na amane na yatotura se ye jagu ho. Tie bi say wo say na yedi amamra so no na eboa ya na emoa ye obeka se di njina na yenso so na eya homti wu so ba kwa awo so na obehwere nkwa hwere ne ba eye yaw eye musuo ayem petie ntini yem pese be so kura se ye na sa bi makoba titi wo mu nyina yakase ya tofu wu ti yenso so no ti mpani bu besa tofu wu eya so yenso so di ntini yenso so eya were ho ye yaw yem petie nti se wo ye na opebi matie so be ye na so opebi matie tina titini die amamre kwaso empanifo so saade no so no e musu ayi pese bi si fie bi adi nti oba ko no hwere nkwa ahwere ne ba ye mpatie tina no ya tofuwo so be sha konfo ya tofuwo e be bu obi tu e ya tofuwo dua be bu ekum obi na se dua be kasa obi ya tofuwo sa ne man nyina tu nipa na ya so okay. So ya kwatiri mi ese kwala se ya kunise oda ya fara ne to da kama kutia ya desi ho na busua na kwa ya mamra ne amane ya obi akohwere bu kutia ho na ya kopede krabre. Okay. If you say ya yaw on oba na di nipa na ba asase so na wabasum na maamre nso ani age se ne bani na papa nso de ahwahwaro na afi oba ne kwa wo so wa ama ya obedi chiwe ya wira hosam enti na nanomo a kwa baka se empati munye yi ne bi maba once ya wo ye yi no na wo so so obetena se sa transcription na e kire sai de esie ne yenti ebi mre bi na nanomo tai nyina no. Okay.
nanso sabe mpredua sa abrabo bi momu obi na obia so amamre kwaso no abusua bia ne hyehyeye okay abusua bia ne hyehyeye te menka se de omo ye no mayemfo so eno de mentimi nkasa mentimi nkasa wadwe na wo kire madwe na me kire okay ya amamre na me kire apanyi tibodi na achi a yo ya frame na ofori twantwankoma sinya dwuma na me ye te me nuane kolege ye nyina ne yesini eno da nche ya Royal TV eho na me di menku yi anopa bia fridwada ekupin fiada ya atesem dwumadi ne de bro nti ne de so won si abo bridge abo ya am ya hye tuntuma ne nyina se nua kolege ani ne yire kwa awo so a ba mo wo den satun so ne ba nyina ko se do ene ne da ye yi no nti ne nyina ba hye be bodi chi do apere ni wam ni suyo se mpen se wo chi pa ya nya na apam ye ba na ya ba pema ma na afi no ya pere ni wam ni suyo ti wi hye na fo twentwen ko ha mama ne tie wase kokoko piao nlerasi piao Senior. abusuya se dem kan no omo se ayatofuwo atofuwo nso de fa mafie yekoji nkyiremu efiri mpanimfo ho but e ma mpanimfo no akyirem kakra Last one. Serious. Gentle, no, my best. Yo abusuya yewo yenu be ma colleague eye na sena ayi nso de ankaban now ifu da ho a yadeda no anka kunani no so ti edwamu a omochia anso ese suni atofuwo nti no ombesie ne ombededa no baabi na omode na ba eye baabi ebe ye yi no na no kwa no so no onhwe body ni nyina yi onhwe body ni nyina nti ebe se ebusa mpanimfo na omnimu yi no na omo so chirim kakra
We see Busan penny for no. Now, almost with him like offer money. I'm also concerned with about the airport. Ede asem. Me dem ani Offer. abili. I didn't say any abre. Any abe man na adia to nani. Now about 7, about 8 up to now. If you know your body in your mind. Now baby nim say bia mistakes be na aba and I say bia no be na nkoyi. Enti as opanya when you feel unim amamre hakra nti e be so o chire nsem hakra chire. We dey. Mfa say me busuafo ya akwane hyede. Wọ́n say no the iron we yɛmfa mafi. Akwaya atofuwo. Nti na busuapanyi di kan ka sɛ wo apɛsɛ wo hwɛ no, bi sɛ wo kɔ hospital hɔ. Yɛwie bibi ɛda adaka mu na wokɔ kɔhwɛ. Nti sɛ ha no koraa no yɛde bɛba na yɛmmie so. Na menyɛ sure to sɛ bi ɛbɛyɛ dɛ. Ɛbɛba ne abusuafo na so ɔmo de bɛba ɔmo asɛm ɔmo amfa ama so de ɔmo asɛm. Yɛ akɔyɛ sɛ atofuwo. Okay. Obi akɔhyɛ akɔmfo, obi akɔtɔ nsuo mu ne nyinaa atofuwo yɛmfa nyɛ dɛ ɛmɛfi. Atofuwo no yɛmfa sɛ yɛ wɔtɔ kyerɛ yɛmfa ma bedwam. Dabi. Ɛma amanfo mɛhwɛ bebree. Nti sɛ no mate da no wɔ he. Hospital. Nti ɛma so ana kyerɛ sɛ ɔmo ma so na ɔmo de west yɛ straight. Okay. Na kunani na ade ato no ni sɛ nkaban na ɛsɛ nka bi a ɔwɔ hɔ. Hospital hɔ ana sɛ baabi ɛdeda no no. Oh, sɛ kunani deɛ wɔntumi nkɔ hɔ saa. Because sɛ bia n'ani abere mu but kunani deɛ wɔntumi nkɔ hɔ no mo saa. Sɛ yɛ adeɛ sɛ bia ɛnyɛ atofuwo deɛ ɛna ebie so kunani betumi akɔhwɛ no wɔ sum a bɛtena ase saa ne teɛ. Enti na nyina ɛsɔre anɔpahema bɛtaa kunani akyi ɛyɛ Komfo Kolege yɛbɛtaa n'akyi agya. Nyinaa yɛaba apata ase. Okay. Nti yɛhwɛ sɛ abusuafo bɛka sɛ bi a ɔmo de kɔ asie yɛ agya kusini ehu sɛ agya yɛyere no yɛsie n'akyi koraa. Okay. Na biribiara de n'ase. Na obanyi last question. Na yɛ sɛ sie hɔ no kunani na dɔfofoɔ ntumi nkɔ hɔ bi ana. Oh, sɛ bi ɔmo bɔ yɛ amane a yɛbɛtumi akɔ kunani de wɔn kɔ asie. Okay. Kunani nkɔ asie sɛ bi a ɔmo amɔ yɛ amane so bɛtumi atwa yɛ kɔn ho akɔ akɔsie sɛ bi ɔmo awie biribiara ɔmo ka a yɛbɛtumi akɔ. Ɔmo anka so ɔmo kɔsie a ne nyinaa de bɛsi biara yɛ. Okay. Abusua ne yɛ senior brother ɛna na yɛ bɔ na twetwe nkɔmɔ no. Wakyerɛ mu ɔsɛ tofuwo deɛ ɛmfa ma bedwam ma obi ama yɛ de ɛmehwɛ. Ɛmbetwa nkɔ. Nti baabi ewu yɛ no ɛyɛ hospital hɔ no nea yɛadeda no. Nti sɛ wopɛ sɛ wokɔhwɛ bi a na wakɔ hospital hɔ na wakɔhwɛ bi. Na kurani no nso so deɛ ɔnkɔ ɛyɛ asieɛ hɔ bi. Ɔfa mɛbɔ a. Nti yɛde yɛ maame nso so ɛni nkɔmɔ maame. I'm ready. So Ashada. Mami. Na bibi aboko. Adomene Mompai. We are movie star kese na ade na ato eni abema ni. Na as penifo amwo industry nim no. Na obi wo ha youth nim. Because me ameba ha no. Na omo hihye hwere na aka se nim se bia issue bia na asa busuafo ne colleague na ani ni ye. Na yɛ sɛ also so kyerɛ wadwen kakra about yes. Yo, medase medical na machia. Yahwefo ne etiefo nyina meda we so de ma obi bia yɛ fa nyina afihyiapa. Sɛ rade sɛ afin kɔmɛto yɛ afisɛ mu na yɛ tinkwam. No kure ɛnyɛ sɛ abusuafo ne colleague ani ne yie anaasɛ issue bi aba na titi fititi yana nanom abreso ebesi ene abreso yenim sɛ yakan mu no yakan mamre no yensoso de di kan tofuwo so Okay. de toso mi no so kwan a ofa so ade call ye no eya ade a ahomete kakra enti titimre mu nimpo de nanka sani yenye ba hie kura de kankan nsim saa na ene Yesu Kristo odi ne mogya no behuhuru ye bone de beji ye nkwanti eniyama bi ani adane kakra enti se a na wo se ekono enche ye de ne ba betwem ye de twem a yakogya no fefefe na ya betrase se ya na wo se ekono ya mamre say ade ato oni nso bi because Kolege ye onu abema prekope enti ama kasa no kra no untimi enhye dan kasa yi
yen help now movie no say no oh yeah there what jaya na say you know say movie cost e ko form more other colleagues na channel called YouTube. Who do who run YouTube man as still oh yeah business for Oh, movie no deɛ yɛbi no mu deɛ akɔyɛ sɛ yɛde atwa yɛ from a nti nya adeɛ a yɛbɛtumi agyae although ɛno na wadi kan aka no movie no akɔ fam na akɔ fam no na ne nkyerɛ sɛ yɛka yɛn nsa ɛhyɛ yɛ dɛm mfam yɛgu so a YouTube wokɔ YouTube a wobɔ Gawo TV a Gawo TV wobɛnya me ɛwɔ hɔ saa nso na mewɔ TV so a me host programs mewɔ Strong TV okay me host program wɔ hɔ nti adwuma no de yɛgu so sɛ ebi ba a yɛfrɛ yɛn a yɛkɔ ɛkɔyɛ nya adeɛ a yɛbɛtumi aka sɛ yɛbɛgyae because nyame akyekyɛ adwuma no yɛn nso yɛdeɛ a ɔde maa yɛn ɛno no nti yɛgu so yɛyɛ mpaebɔ ne sɛ titibere mu no sɛ nana ɛsɛ teɛ no ɛnɛ no ɛne adane kakra hwɛ deɛ mpɔn bɛhu yɛn mmɔbɔ na ɛnsa mpagya biom sane sɛ nkyerema wɔ hɔ a ɛwɔ sɛ daakye sɛ yɛyɛ mmerɛ a ɛwɔ so wɔn nso wɔn tumi ɛkanya wɔn ho ɛyɛ baabi ɛntetɛ yɛman. Okay, mami das. Mami bodi na echia obia no. Yo, medi ankasa de Florence nana anima danso. Demo edi a wo nim na me so nim ye Honorable Akua Gawo Gatete. Echia mu nyina. Yɛdam ase ɛne mo mpaebɔ a mo de ata yɛchi efi ɛda yase anase yɛkuman etwa na ne hwɛ dan ebesi na yɛkura na chi kura mo nka so a enka yɛ mpaebɔ na yɛsrɛ Awurade sɛ beebi obiara fi ba yɛ biara no. Awurade Nyankopɔn emfa obiara enkodu fie asomdwe. Amen. That's Michelle. Abusia ya so ye nua bema colleague yi na say ye na maame o tatete atwetwe nkoma wie na enya opanyi kase ba ko so antie pese yo so ka asem kakra bi botofa na de for say me di kodweadu obi nimu e sadie oh dodo na o munim ni say me yesinitweni me sanso ye producer. Okay, movie be na we betimi de hu say kodweadu ni Edin kodweadu ni de yi unim ogbo mo movie industry no obi en na mom de dodo na ade nim ye papa no okay ene daddy e de unim de aba ha na be so ka bibi kakra bi e kire ahwefo cause bebre edi areho ana bebre so nim se de nkan medical busa maame no ifu ye de beba ha but yamfamba ana waka bebre ndire na also beka sani a menua peni no kan ye no ye akanfo ye wa mamre na mamre ne amane so no ye nse no ti de mpenimfo aka to obi aso eye adwuma nti sani a ye nim na ya ba ha ye hu amunu ana se nyoma bi wa ha no ema obi a enye no won ana se busua no ene ye nua be ma no won sensem ana se oman no enu ye nua be ma no won sensem ne mom na amamre ena ye di so. Okay, nti ye ba na busua na ma yate asese omeye bibia wo mochre ho. Okay, nti omufa no mochre ho a omode no kwa musieye. nti after musieye no na ebusua ne oma betena se ni amamre na amane esese ye no enso ye di ato aso. Okay. Now, as a producer, who produce movies, the movie no form. Then, as a producer, oh yeah, the abwa. Oh, and there no one some there yaka. And then nansa last Saturday the week we call interview bi wo HFTV. Me ka kan sa same we wo ho say. Aya na ye TV stations no so endi mwaye. Okay. Just because tell never is na aba no mo promote eno ne sen ya ye die mu. Na ndi a ma me hu wa Ghana ha say ye pe amano ne nyoma esen ya ye die. Eno nti na sa nyoma no e koso no. Di say ye na ye kan ye hu bom ne ye pese ye ma ne ye ya ebetumi aye ma na ye so ko amano ne akofa bidi aba na ebi wa ha na ye ntumi ye ne ye die me hu say entwa ye tebile me gidi ye ne say obi biara ye ohwe TV so ye Ghana fo na ye tu ye hu esi wo say ye beboa na obi asebsebe na yura ahumpo no obetumi acheche na yura no obi enfa ne hu nra si ne twa ne mu na say e ba say mote say Ghana movie bi yi ne sa enda ana achira na jo ana obi enfa nani enhwe ne ekoso ne adesuade eden ewo mu nti ye be say ye nyina ye nka ye humbom ne ya ye ya ye de ne be ye. Okay,
Matias here. Your December, the afutu benade mama unuanom omo mutwika omo a omotu kwan omo nom san afutu be ne and ebe kan say afini ekwa ewie no aya na nneoma bebre esisi nti ema obi bia ne nda ho e wono a ne life because enkwa ya de eho hia ye papa because wo hwere wo nkwa ebusua ne dom ene oma ne nyina ebo nyenya nti de mesere ne se mo obi anom nsa emfa ka emfa ntwika and I will drive so I make sure say oh nye kwa na wonya kwa park ansa na we se bi kwa no wi ana dem and what to us okay nti obi a hwe no wi afiri ende akopem afia ye be wuram na wi ye say na ye be tie nti atenka boni bia emfa nuanum bia especially movie industry for no because they do some area na nyoma bebre esisi nti mesere so obi a ya hwe ye na onya tema nso e ma no yonko no no aso no ho okay kwanyi da wase that was the abusia company for a movie producers actresses kala kuma se mo tete wono enti you know say the man for achire mu no atofuwo enti ne yemfa ma bedwam mo obi anya de emehwe fa ma bedwam mo obi amehwe atofuwo fa ma bedwam na obi amede emehwe emetwa nko ha enti no you can see a cover be a more year in Angano. Now, you could cabby behind it, and mamma. More year, as you call the tree behind it, and mamma. It's to be in Sinajano. I find you. Arroho. Yeguswa ebushefo yeguswa de yeni edi bibie chi de bekwa kopie mu bia ye de ebaba be so mo sa de yeni mu no ya mamre emma ho kwan se atofuwo ye de ebefie obi koto nsuo mu ya atofuwo obi ehye ne ho akonfo ya atofuwo se de akoba ni ya wo kwa wo so a wa menso eno nso akoye atofuwo eno nti amamre emma ho kwan se ye de emu no ebebefie abedida no na mom ye bibia wo mochre wo yemane so a na kyerese ye kwa kosie no nti wo bibiara wanti ase no sei ena amamre kyere se atofuwo die yemfa mefi akoye musuo eno nti yemfa emmefie ne mum ye bibia wo mochre wo eno nti ena eye Komfo Kolege ne yire no yentimi amedida no wo fie ne mum ye ni bibia wo mochre ho nti wa wo pese wo hwe nanim no na age wa mochre ho akwa na tese ye man so a na ye ko akopene kwabre kra ye kwa kosie no kra enti sa ena echre yeguso ade ni edi ameje so ye da chehema ajwa nati asida kese nkoma glitter glow skin care Kinaata herbal ena Genel organic foods dedi ho nkoma production crew makram Tribulus terrestrix, Kayani, Panex Caltrop, Jingo Bilaba. Sawa di nuya maboswina, and when you are setting at 2:30 album, we are Bema now no more, and Mama Wadis from Kuma would drown us to me, Bajuma, and more energy, stamina, and vitality, and following a Juma, and one is our Banumbi, but Bajuma Sound Redder, Kinaata 2:30 Heba, a young conqueror. Power to the people, mature 2:30. So our what feeling? How down my back? Kinaata 2:30 Herbal. Yeah! Kinaata 2:30 Herbal is a full supplement for rejuvenation and vitality. And no sa ebra offer sa edrowi. Oba wafa yefunu. Ne all man e banofo. Ene akola ondi emfie duoche.